Opemsuo TV yamamuni na akwaba aha eye kejetia lorry terminal bebi amichine na eye Asanko station adriver for anase empenifo a womoda PROTOA ena fi GPRTU ano ena womo friends trofo nhyiemu nsem trofo nhyiemu efa eye insurance company 10% increment a womo de kwato aban dada we free mu eye NPP aban no nim se anka wonfa increment no ento insurance covers no eso na no ena mpenifo friends trofo nhyiemu a womo beka womo hawo ede atudwa tie kwa kotie hawo anasensem a womo de ebetudwa no eho. The regional chairman for PROTOA plus 24 unions chairman na no kwasem ne de amaya frem a ye ne mudi nkomo anopa wie ne se yenya ne ntie wo mframa se aban no a wabetwa mu ekọ no eye MPP aban ansa na obekọ no ode ne sa ehye krata ase ema insurance commission for say omonfa 10% entum insurance commission no ene do ma de srede ekoto aban nanim ama waje atum se nyame ya adom a bosumi aye February ni dedi kan no ena ombehye ase e de aye adwuma yanso yete ne saa no aboyehu bi se sesi am prempren amene mo kasai wo hwe petrol ene ne bo ba bia no pay eduro no a 67 cedis almost 67 cedis enti se we no saa beka ho a ebeye enihanhane ama driver for no be hu saa fe bebo driver for nyina hu na obia eje ebo a ope eba saa emoa yen ebema ntataw die ni wontwu abaye ni passengers ene aban no ntem na yempe ni se enti ena yede adesrede fa mframem ne yede ato omampani ni nimpanifo a opa wo mo no enim se yebesre wo mo ani die kwan so ne yatie no se no kra omo ntwentwen so na omo ni driver for no omo ni eni nkita ho nkosi se enti ase ebe ya adwuma ansa na wa makwan ama saa ntumu no aye adwuma ya makwan tina ya desrede titru no we nti na ma ye frem no kwasem ni de beba ne se driver for no betu ye hu fo na ya kan se betu ye hu fo nso so a muni ma driver for ebo a obi ape bia na oje e pasa ye mpanifo no aye da no ena ne ye hunu amane wo se mpanifo be hye ase afrefre ye na afa bi kura no ade ekoso wo ba bi no yenim ye ma ho kwan na ekoso na afa de ntokwa aba passengers ne drivers ne mate fo ntem eno de ye pese ye mpese ebesi ye pese esi ano kwan enu nti ni se ye ne mo edi nkita ho yi ye da ase de nti a we no ye ntumi nya no official ne se yese na ye nso yate no mframem krata abiri ama ya so yese bi a omo se na etie ana ni nyina mu no yete ni se nso a etumi ya adwuma nya de edi kan ni yete ne mframem yese ampani ampa obekọ no na afi percentage omo de atomu no na ye adwuma e basa no a na afi no osto ano a enso enu nti na ye nchro krata bi a ye de fa mframem no well say ye boa representing the acting regional chairman of GPRTU. Yes, and one in your chairman I can. Already no transport unions in your problems dada. See I can see ye bubo near my high end we jumedi moa a dosso. Say we be can why is to throw me no money here. We be can why a best say asemono. They can see you to your home phone so consequences are nothing since I swear bano. I buy an casane timem for pra and you'll be added. Ni senti and na ye pese. Ye fa fidie so na aban nete na okeka ne ho kakra na wo hu sampa se akwansidie bi wo ho a ma sa adwumadi abaso a onyimfiri ho ansa na bibi asei eno ne ne ya na ye ka se akwansidie a ye ankasa ye hawa ye wo no edoso ebi ni akwan no se ne wo hwe spare parts ye to a ho asem doso eno makwan na enyenti maintenance ya ye ho asem ye ka se ye de tu pronso a anya asem ketwa ye wo hawa hudo bebra ye wo ho speed ramps kwai na me yankwan so no ya absorbers ni yankas no spare parts bibiri ho a entimi ni bosome ni na wotwe mi kura wo yensem ni bi sesa ne ma bibiri wo ka no ho nti se ne ma bibiri ba ne wo ma ya pa ne se insurance ya yankas ye tum sese ye betum all right but se accident si a bra obi famu ansana ne saka compensation mpo edu ba bia na asefem na awerho nso ne senti yempese sa ne ma ne bi ba senka eyi ebi asida ye nya nidaso ne ahotoso se mra wo mutum ne de niam abesesa
nneɛma ansesa ɛne na ebo ihu sese ampa ebia baabi anano yɛ kɔɔ no ɛhɔ a na yɛbɛsen akɔ bi wa yɛpɛ sɛ nsesa yɛ ɛba ɛwɔ yɛn dwumadi yɛkɔ radio station baako ekodi nkita ho ɛhɔ na efiri a yɛne mo abɛhyia mu wɔ ha yi yɛ haw paa yɛpɛ sɛ yɛboa aban no ma yɛ so ano edi nkan a ɛno nti yɛsrɛ wei ne sɛ waafoɔ no a ɛwɔ kuro no mu ɛwɔ system no mu no mo nyinaa mo ne me yɛ adwen sɛ woforo ka efiri ebi a kejetia akyi ha enye inside ha na afro na bontene na aka sɛ okɔ abu akwa a wobɛforo ka bɛ mpre nan ansa na wadu abu akwa we yakoye tipaye amaye a adrava fo mpanifo yɛsiesie ho sɛ yɛsi saa ade na no ɛno nti eguso bɔ ho dawuro sɛ aban mpanifo bɛboa yɛn enti sɛ yɛnwie no ho asɛm ka na we san bɛbɔ mu a no kureni ɛbɛgye yɛn nsɛm ɛno nti ne korakora ama yɛni abre a yɛni aban no ɛkasa wɔ ani bre so yi medam ase empenifo friends mtrofo nhyiamu no wɔn de adesrɛdeɛ ɛto aban n'anim sɛ 10% increment a insurance company no ɛpɛ no anka aban no nye bibi fa ho animanim yɛ ni kwan sɛ aban no agye tum esan sɛ wɔn ɔhaw dada ɛfa wɔn kwan ahodoɔ ɛwɔ ɔman Ghana mu ɛnu akyire kora so ɛhaw a wɔn wɔ ɛyɛ fuel ho nsensɛm nti yɛ ni mpanimfoɔ twetwe ho nkɔmɔ a wɔn de wɔn adesrɛdeɛ ato aban no anim Opemsuo TV so any Mame Ajua Eson Yedamasi.